yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛtu yɛn ho ahyɛ Onyankopɔn nsa. Ɔsoro ne asase ewura mɔbrɛhumfo agya yɛbɔ mpaeɛ de aseda kɛseɛ ɛma wo sɛ Awurade ame yɛn ho kwae sɛ yɛmfa asɛm mmerɛ nkurɔfoɔ. Ɛsɛ wo sɛ na masɛm nso kasa kyerɛ yɛn ma wasɛm nye nhyira nso ma yɛn ɛda wase o Yesu din yi mu. Amen. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ Awurade ayɛ adom bio na ɛnɛ nso ɔnam n'adom so na ɔde n'asɛm kronkron ɛbrɛ yɛn na yɛbɛsua nneɛma kakra a ɛbɛtumi aboa yɛn ɛwɔ yɛn nkwagyeɛ ho na ɛbɛtumi aboa yɛn nso ɛwɔ yɛn abrabɔ ho na yɛbɛkenka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ John chapter 6 22 to 30. Yɛbɛtumi atwerɛ John chapter 6 22 to 30 hɔ na yɛbɛyi nsɛm no mebree no a afiri. Ɛyɛ mmere bi a Yesu ɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ na wɔhyira paano nso ma nipa mpempem nya bi diiɛ na wɔn nyinaa meeɛ na afei akyire no Yesu firi hɔ a nkurɔfoɔ yi ɛsa ahwɛ n'akyiri akwae no na mmerɛ a Yesu huu wɔn no yɛbɛhwɛ nsɛm a Awurade ne wɔn kaeɛ wɔn hwɛ Yesu akyiri akwae brɛ pa yie pa no wafa hɛn na afei yɛhwɛ deɛ na wɔn gyina so ahwehwɛ no na yɛhwɛ Yesu ɔne wɔn ɛbɔ mpo no ana wɔn ne Yesu bɔ mpo no asɛm a efiri Awurade anum baayɛ na afei yɛn nso nya adesua bi nso afiri mu yɛn hwɛ ame deɛ mekenka afiri 25 wɔ na meka aba na ɔsɛ ohun no ɔsɛ na ohun no ɛpo agya no wɔsɛ ne sɛ Rabi na bɛn na wɔbaa ha Yesu bua sɛ wɔn sɛ ɛnokorɛ me sɛ mo sɛ ɛnyɛ sɛ mo hunu nsankyerɛnneɛ nti na mo hwehwɛ me na sɛ mo di paano no bie na mo men yɛ ntira mo nyɛ aduane ɛsɛ ho adwuma na emum aduane ɛtena hɔ kɔdaa nkwa mu a onipa ba no de bɛma no na ɔno na di Nyankopɔn asɔ na no ɛna wɔsɛ ne sɛ ɛdeɛ ne yɛnyɛ na yɛ Nyankopɔn adwuma. Yesu bua sɛ wɔn sɛ yɛ ni Nyankopɔn adwuma sɛ mo bɛgye deɛ wɔsoma no na die ɛna wɔsɛ ne sɛ ɛdeɛ nsankyerɛnneɛ bɛyɛ na wɔyɔ ne yɛhunu ne yɛagye adi na ɛdeɛ na wɔyɔ wei ne nsɛm a yɛbɛgyina so na yɛakasa kyerɛ yɛn no yɛtutu yɛn ho foɔ na ɛnɛm asɛm ne sɛ yɛkasa fa perishable food ho na ɛyɛ perishable and unperishable foods na ɛbɛnɛ deɛ mɛsɛ mekasa fa perishable food ho aduane a ɛsɛeɛ ɛho adwuma na ɛbɛsɛ meka ho asɛm na aduane a ɛsɛeɛ nti nyame bɔ na sɛ dawofo yɛsɛ ahyia bio a ne yɛahwɛ aduane a ɛnsɛeɛ ɛkwan yɛbɛfa so ayɛ aduane a ɛnsɛe ho adwuma ha sei no yɛsua firi mu no sɛ nkurɔfoɔ yi ɛbaa Yesu nkyɛn na Awurade Yesu ɔmo busaa ne sɛ Awurade na da bɛyɛ na woba ha sɛ yie hwɛ kɔhyɛn na ɔmo busaa Awurade na 25 na ɔmo hu ɔsɛ na Rabi da bɛyɛ ɛna woba ha sɛ yie 25 no na aka 26 wana kɔhyɛn na ɔmo busaa Awurade na Yesu ansa Yesu wama ɔmo ansa biara sɛ Rabi da bɛyɛ na woba ha sɛ yie egyina ma bebree no ara so because I say no ɔhwɛ ɔmo adwene no a ɔmo de ba ne nkyɛn ne asɛm a ɔmo busaa no a ɔka sɛ wodi akyira ɛba akɔdane honam nkɔmɔ ɛba akɔdane ɛvanse bi a nkɔmɔdie bi a ɛmfa nkɔso biara ɛmma ɛwɔ no ankasa na setena mu ne adwuma a ɛhyɛ ne nsɛm nti asɛ ne ehu sɛ Yesu question ɔmo busaa no wa ansa ɛna ɔkɔ straight sɛ mama nyɛ aduane ɛsɛ ho adwuma na emu aduane a onipa ba no ɛde bɛma mɔ no wɔno na ɛno ho adwuma ɛna monyɛ asɛ nkɔfoɔ yi aba Yesu nkyɛn wɔn busa nsa da bɛɛ na aba ha sɛ onim da korɔ ɔba ha nkɔbɛtuma ka sɛ wɔnura nkwa na bɛba ha na afei ne nam so na Rabi na wɔpom de sɛ na afei ayɛ nsɛm bebree na akɔyɛ honam mu nkɔmmɔ ohun adwene nkɔfoɔ no de ba ne nkyɛn sɛ adwene a wɔde ba ne nkyɛn no ɛnyɛ na asɛm nti na wɔn ba ɛnyɛ sɛ nkwagye asɛm wɔ ne nkyɛn nti na wɔn ba na mmom aduane a wɔhyira asoɔ ma wɔn nya bi ediiɛ na wɔn menyɛ ne nti ɛna wɔn ɛbaa ne nkyɛn nti nkɔfoɔ ehu sɛ na wɔn de wɔn fu nenam ti ha sei no na ha sei nso Awurade Yesu nso wɔn sɛ obiara wɔde na fu nenam ba ne nkyɛn obi a na fu nti na wɔnam wɔba ne nkyɛn a ɛnyɛ saafoɔ ne Awurade hwɛ wɔn na afei mu yɛnsa mfa ɛnhyɛ adwene mu sɛ Awurade nim adwene a obiara ɛde ba ne nkyɛn nkɔfoɔ yi ba Yesu nkyɛn no adwene a wɔde ba ne nkyɛn no Awurade hunu yɛ ɛde yɛn nso adwene ɛde aba Yesu nkyɛn adwene ɛde kɔ asɔre adwene a yɛde kura ban bɔ mu adwene yɛde yɛ nneɛma ana yɛde yɛsum Nyankopɔn no mo yɛnte aseɛ sɛ ehimta Awurade nkɔfoɔ yi adwene a wɔde ba Awurade nkyɛn no ɛnsie Yesu na wɔka wɔn anim
se mamo nya aduane ese ho adwuma me so hu se nkofo yi wo mo de wo mofu enanam sa nkofo yi ebedi Yesu achi a no mo ba ne nkyai no mo te ne nkyai a hu se ono was special food bi de ma wo mo ono was special thing bi de ma wo mo ba de ono wo no enye ne no mo hwehwe na de ono wo no nye no mo hwehwe de ya no ba ne nkyai de se ne ekwambe no wo mo ntime ntane nkyai ngosi ase because omo peduane na adie ha se ade ba ko a Yesu efiri mo ne se ba bia ohia ene aho kire wo no nipa ta adi akire pa hwehwe Onyankopɔn kire akwai ba bia hunger ene poverty no ne aho kire se de nipa nya de edie nipa nya de ye no no dodo no adi akire ahwehwe Onyankopɔn kire akwai na sankofo yi a omo edi ohia ene ekomo achi na omo ba Yesu nche omo ni de omo die no mo twa akwa tenten ekopa de omo die omo twa akwai ene ekopa duane adie onkopa miracle food adi omo ankasa ekopa miracle food omo ekopa die na sankofo yi a aho kire ene omo eni die omo die nti omo Yesu akire akwai Awurade anse omo nkran no sankofo nya de omo die a omo Yesu akire akwai na da bi onse munyense mi bi mfimu eye ekom omo yefunu nti na omo nam aduane nti na omo ba Yesu nkyai ohia nti na omo ba Yesu nkyai na sankofo sa akire sesikasam ko yie akire se bia de omo hwa na omo nsa ka na omo de omo di a ne se nya de bi ombe Yesu akire akwai bi no eni sankofo ene nkofo bia ban se bia ohia wo ne aho kire wo no se nipa ejina so hwe Nyankopɔn akire akwai se nipa yesu Nyankopɔn na bia akwada nanom ne ade a na obi nso ewo developed country mu na se omo nso bia yedie ne abrabo koso sikasam atoto yie wo adwuma aboso me beso no wakati ya betima sudi enom ne ade a na nipa na nso Nyankopɔn wa omo ne nkofo eni mu a omo nso ohia nti omo ba Nyankopɔn nkyɛn ne yepe so omo nya de omo di a omo ba Nyankopɔn nkyɛn omo nso Nyankopɔn na adwene omo de ba Nyankopɔn nkyɛn no ana omo de ba Awurade Yesu nkyɛn no anso Yesu ani ti mo yenso yense bibi mfiri mu na yenhwe asem be na Awurade Yesu ka kire wo mo osema mo nya aduane ese ho adwuma aduane ese ye mo nya ho adwuma mo hwe ekwan omo twae yonkofo bi wode a enne omo gu mpaabo ase pa onesa ubie television ahwe mpaabo nkofo gu ase a utimu nsa nkofo ndi dodo no anti omo kra nkwaje pa nti omo gu se nkwaje bi ba heavy bi wo pa nti na nka enne nso a nka samba na Yesu beka kire wo mo kese nkofo ba Yesu nkyai enna nka beka se Yesu bu wo mo bam da bi enya bam no omu wo mo bam because nkofo ba wo nkyai na de we betena wo nkyai a adwene wo wutiri mo no nya sa adwene na wo mo tiri mo de wo na wo nkyai no abetu di ama wo mo no nya na wo mo hwehwe na se Awurade Yesu kan nkofo enim kan yesema mo nya aduane ese ho adwuma ne de ya ene ebesue mi bia firi mo pa yie pa ye wo mo a heaven nti no mo hwe Awurade ye wo mo osoro ahenie ni nti no mo kwa Yesu nkyai sa nkofo enye osoro ahenie ni ntra enye nyame som se heaven bi ba na wo ye bone nyame do batu oje mu ahyew na Yesu nkyira kyira ye ne nkyira kyira de no mo kwa ne nkyai no mo kope nkwaje ama mo kra ohun sanya nkwaje nti no mo ba endi no so ehia so ha ne ho bebre ma wo mo o mo se nipa ba won nkyai a emre bia se wo ho na nipa kra wa bra bomu wasetena mu nipa ba won nkyai a ana nipa no nante a hwe adwene ono no nante me wa se bia ono adwene woni tiri mo no se ebi kra no a bia so mba Yesu nkyai no Yesu hu se enya da bia no be shira ahoɔden betimi aba ma na ya provide miracle food ama wo mo eni sangofo so miracle food nso no mo hwɛ omo bia omo ya adwuma nka ba yie so mo atena se na omo ya adwuma na omo nya de omo die no omo nom na omo de omo kɔ Yesu nti a ɛyɛ nya bere bia na Onyankopɔn bɛ ya miracle onipa bra gbo mu miracle de Onyankopɔn ɔyɛ de boye pa but say nipa yet one me bia na yɛhwɛ miracle de a edume bia miracle work akra no sɛ ɔpa wo nkwagye a ɔbɛkan asɛm bebre nu a kyerɛ afa wo nkwagye ho ha Yesu ɔhwɛ nipa nkwagye miracle nya bɔne miracle food nya bɔne ba na nya da bia na Awurade betumi Awurade ɔbɛyɛ nsankyerɛne na ɔde aduane ɔprovide aduane ama yɛ ɔmo nso de aduane ntina na ɔmo kɔɔ Yesu nkyɛn na ɔde ka kyerɛ ɔmo sɛ mo nya aduane a ɛsɛ ho adwuma na de ɛnsɛ no ɛho adwuma ɛna yɛnyɛ yɛnhwɛ aduane yɛsɛ ho adwuma yɛ aduane yɛsɛ yɛ
ye kan aduane yɛsɛ de ya mo mu nim sɛ aduane yɛ di ne nei a ɛkɔ yɛfunu mu no yɛfunu no ne yɛkɔ mu nyinaa na yɛbɛyɛ kwa ɔka ba yɛ bɔ no a yɛnkenka Nyankopɔn asɛm hwɛ de Paul ka yɛbɛkenka onyame asɛm no ɛwɔ 1 Corinthians 8 yɛnkenka hɔ ne hwɛ de na fi yɛbɛsa wi yɛbɛkenka John 4:13-14 yɛnkenka wɔ se mokae wɔ se na aduane deɛ ɛmfa yɛ nru Nyankopɔn anim ɛnyɛ sɛ yɛ ni a yɛbɛtɔ sini anaa yɛdi yɛbɛboro so aduane nti okae hɔ sɛ aduane nti nsɛ Nyankopɔn adwuma aduane nti nsɛ Nyankopɔn adwuma asɛ wɔ se aduane mfa yɛ nru aduane mfa yɛ nkɔ heaven enikrɔfo yɛ aduane a ɔmo nam na nti afei deɛ ɛnyɛ nkwagye asɛm sɛ nɛ meka sɛ obi kɔ asɔre a wɔkɔ no nyɛ sɛ wɔkɔti Nyankopɔn asɛm na wɔkɔbɔ mpaeɛ ɛna ɔka sɛ nipa meyɛ mmɔ mpaeɛ na wɔkyerɛ nipa mpaaba wɔ mpɛ ɔpɛ sɛ bɔ mpaeɛ nko ama no nyame nipa biara ne wiase Nyankopɔn bɛsoma na ɔbɛyɛ saa da sɛ mpaeɛ nko na wɔbɔ ma wo ɔbɛkyerɛ wo mpaebɔ ɔbɛyi wadwene afi ne so akɔ Nyankopɔn so ama ho sɛ Nyankopɔn ɛna ɛboa nipa ɔbɛboa wɔ mpaebɔ mpaa yie Yesu baa na ɔbɔ mpaeɛ ma nkurɔfoɔ bebree no ayareɛ yadeɛ nanso ɔkyerɛ wɔn mpaebɔ wɔkyerɛ wɔn sɛdeɛ esi ɛbɔ mpaeɛ nanso nnɛ nipa bebree no gu mpaebɔ mu mpaebɔ sɛ nko a bebree kura akɔkora no a yɛ Bible kora bi nkura wɔn na nipa no nso aba wɔn sɔfo no nso ntumi mpirikyi nkyerɛ wɔn bebree binom ntumi mpirikyi ade ntira bisɛ nipa na abɛgu wɔn no ɛnyɛ pirikyi ntina wɔn baa yɛ wɔsane sɛ wɔpirikyi wɔn nyinaa bebree no bɛpiepie akɔtenatena bɔnten wɔsane sɛ wɔbɔ mpaeɛ paa na wɔn nyinaa aba wɔn nipa no wɔn wɔbaa yɛ no nyɛ pirikyi ntina me baa yɛ ne teaching ntina me baa yɛ ma sɛ bɛkyerɛkyerɛ me ma sɛ bɛka nkwagye asɛm kyerɛ me baa sɛ me problems na me baa yɛ nkurɔfoɔ baa Yesu nkyɛn no wɔn mama Yesu nkyɛn sɛ Yesu mɛkyerɛkyerɛ wɔn ɛni wɔn nso ka wɔn anim sɛ no me was special food ma wɔn but wɔn nso ɛne deɛ mo mpɛde a na deɛ mo pɛ na mɛyɛ ma mo na ampa ohun sɛ adeɛ baako Yesu afiri mu no sɛ aduane na Yesu hyira aso no wɔne provide food ma wɔn mu wɔne yɛ miracle ma wɔn ɛmme yɛ nya bi di yɛ nanso so ohun sɛ ɛnɛsɛ saa ne ma no enti wɔn body hwɛ na kyerɛ akɔ adentira yɛn nso anante bebree ɛna bebree no na nam efiri odifo we so ne yɛkɔ odifo we hɔ yɛfiri we hɔ ne yɛkɔ we hɔ bebree empaabɔ gye ɛnyɛ bɔne empaabɔ ne gye ɛnyɛ bɔne o nanso bebree no anante ne dɔɔso nkɔfo anante ne dɔɔso wɔn mo twa kwan tentententen ɛkɔpɛ miracle food ɛkɔpɛ aduane adi ame ɛnyɛ miracle kwan ntina mo baa me nkyɛn yɛnyɛ very careful wɔ se aduane deɛ mfa yɛn nkɔ heaven ɛni sɛ aduane nti deɛ ɛbɛdeɛ ne deɛ ɛbɛnum ntina wobɔ po deɛ ɛbɛdeɛ ne deɛ ɛbɛnum ntina waka w'anim ayere soɔ aduane nti waka w'anim ayere so atirimɔden ne ayɛmɔnwono ɛne kwan bɔne bi ne yɛfa so ɛpɛ deɛ ɛbɛdeɛ ne deɛ ɛbɛnom ɛnɛ abrabɔ mu ayɛ den ɛni sɛ aduane nti yɛtɔn yɛn ho aduane nti ɛyɛ deɛ mfata a aduane mfa yɛn nkɔ Nyankopɔn ahenniam aduane deɛ Paul si yɛdi a yɛ mmoro so yɛn nso a yɛntɔ sini yɛnyɛ very careful paa yɛ paa nka Nyankopɔn asɛm wɔ Roman chapter 14:17 ne yɛhwɛ Roman chapter 14 yɛnka hɔ a ne yɛhu de Nyankopɔn asɛm no ɛka kyerɛ yɛn ɔse yɛnka hɔ kakraa bi ɔse Romans chapter ɔse na Nyankopɔn ahenni ɛnyɛ adidie ɛne wɔnom na mmom ɛyɛ tenene ɛne asomdwie ɛne nkonkron mu anigyeɛ yɛnka 14:20 wɔ sɛ aduane nti ɛnsɛ Nyankopɔn adwuma ɔwɔ sɛ aduane nti ɛnsɛ Nyame adwuma saa na Bible no ka ɛwɔ sɛ yɛtwe adwene esi Onyankopɔn nkwagyeɛ so paa yie paa ɔse aduane nti ɛnsɛ Nyame adwuma manamfo nti obi a wotie Nyankopɔn asɛm yi na Awurade asɛm ɛbɛyi yɛmmɔ mmɔne bebree sɛ yɛde yɛ akoma ne yɛ adwene nyinaa ɛbɛdi asɛm no akyie ɔka bayɛ bɔ no a ɔse aduane nti ɛnsɛ Nyame adwuma ɛnɛ bebree no a aduane yɛsɛ yɛ nti nipa ni adaagye ɛma ne bɔfoɔ nipa adwene ne yɛ adwene ne yɛ kra ne yɛ honhom nyinaa ɛdi yɛ adwuma akyi madwuma Awurade sɛ ma yɛnyɛ aduane yɛsɛ ho adwuma ɔnkasa me yɛnyɛ adwuma o
ma ya nya dwuma wanka na sa ya dwuma wo se ensa anya dwuma ne se didie nanso nya se wo ya dwuma nti afa de wa gyan nyamesom ene bebre kura no ene asore bebre kura nkwa asore madwuma nko a nanso me hu se ya de ye e wa wiye yen ka ba ya bone yen hwe de wade Yesu kan e wa John chapter 4 13 to 14 no oni samara ni ba ni si e na fe yenkoso entwa asem no so so ogen kan nyango pa asem no John chapter 4 13 to 14 Yesu se esene se obia onum nsuo yi bie no osukom bede ne bio na de obenum ensuo a mema no bie no osukom ane ne da awade asem nie eni ase no many kanti ase se aduane a yedie ensuo a ye nom ene ma ye de ye ho no nyina perishable ebesei but ye unperishable thing ho ye obi bia ene de ensei na ase no Intina Peter oka 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4 no no Peter etu ma no for say ema mo say mo adaje e o muti ho mo say mo adaje bebre nanso muti star bia mba bia na enemo emba mo nko heaven star say mo bobo muti be ye fe ene bia de ye ho ma ye ho ye fe ema ye nyani mu onyam onipa nim no eno de emfa ye nko heaven eno so nkire say bia emfa yenko heaven no ne ma emfa yenko heaven sentare ne aduane ma yenim aduane da bi ne mmom ye kan hu sesa ne ma no e wa wieye ane e wodi eni awieye ndi e wo social gospel ho ane e wo everlasting gospel ho nanso ene bebre nu a de social gospel no e hu hia omkora che everlasting gospel no ene nipa bebre nu a kwa sore ampa asoro kro anya bone ye kwa sore se ye ko na yakotinya mi asem wana ana ye kwakwaje mpaye nko a eni se mpaye nko a ne ye kwakwaje de a osofo ni bra se wo kire nyankopon nkwaje ekwan nipa be fa so nya nkwaje ekwan mi baba so be ko heaven pa sa nipa nduwa no wada de mo afedi mom ya edum mpaye bra so se mo nsore na fo bia maje mpaye de a ene ohun sampa nipa no ho na eno ana rade e kan ho asame se e ya de bone se sa na wo tie wo bra bomu no nyankopon nkwaje hu hia wo de a Yesu ngofo ne ba de nche no ohu anjuna wo de ba ye o ka kire o mo se ma mo nya duane ese hu adwuma aduane ese o mo twa kwai o mo yefunu nti ena ne bebre nu a ye yefunu kwa nti bia party bi kwa emfa ye nkura no a o mu anu adudu ho sa do re mi no bi ya kakere obenya num nti aye bi emfa ye ho kakere ye kwa ye di mesa di mama na adie nti bebre nu a ye twa kwai bebre nu a se ya da aje bebre nu awadaje nkofo nya adaje ennante koped di ombedie enso sanka asanka sa adaje kro no na wasanka omunya fo mo nkwaje ho ye wadaje enani patimi trase ye adwuma anyamfo so bada eduru se wo be kwa sore de a oni adaje wabere ni ba kwatena otimi kwatena adwuma wa na ye nya adaje ama ye kra na fe obafie pe wabere empabo omobi onyame asem wo nsuya wonwini nyankopon asem onyame adwuma onyamrenye na ne nyame bo ebehwe perishable unperishable food aduane enseye a onipa ba no ede be maye no wo se ene de ebetena wakoda nkom eni hase no de me kan se Yesu was special food bi de ma wo omo nso ene no omo hwehwe ena rade nso anka na kura nso ankyere wo omo a no mo de saa adwene we edi nachi no mo de saa adwene we eba ne nche no mo de tene na ase a ebeduru me ebi no de omo omanya adwene se aka na oru ene nko wo hye pa wonu wo de mpa na nko ye pa na ene de wo akofom baro no se ene ne mission no wa ma se obechirese nuane so ma nkrofo di ni mo oba se obeka nkwaje asem na nu achi no wa sa adwene pa brabo ho endi enkwaje na se di kai woni pa brabo mu oni pa bi won wa onya sika obasu nyankopon ehia na obasu nyankopon onya wade obasu nyankopon wa nya wade obasu nyankopon wa wo obasu nyankopon awo ama obasu nyankopon sa ni pa ne de nyame ehia na papa ni mo nkrofo bi wo de a abrabo ye de mpa de nyankopon de obato ba abratin se si a obi koye exams o failiye wo si nyankopon adi ni hwambo wo ba yusu brain na wo de asunya de no wo si nyankopon de hwambo nyankopon sa na nyankopon hye wo bo wa mani pa dwene se yemfa ya adwene emo ye bra na wo de wo te wo na de yempa abo na wo nsunya de a empa abo nko betim ya abo wo empa abo wo de ebe ya koduro empa abo wo ni famu de ebe ye
ana yɛne ankasa adwene Nyankopɔn de ama yɛn so sɛ mfa mmɔ yɛ bɛra no nso no ɛwɔ sɛ yɛyi nsuo na Nyankopɔn nso ɛboa yɛn ɛnde aduru bɛ na deɛ adwene ntimi nyɛ no ne Nyankopɔn ayɛ ama yɛn na deɛ adwene bɛtumi yɛ koraa na yɛsɛ Nyankopɔn nyɛ ama yɛn nkurɔfoɔ ɔmɛtumi ayɛ adwuma na ɔmɔtena ase na ɔmɔ de abɔbra na ɔmɔ san asom Nyankopɔn na nso ɔmɔ sɛ ɔmɔ pɛ miracle food na nso ɛbɛduru bɛ no na bia na Yesu miracle no na aduane no amflow sɛ deɛ ɔmɔ pɛ na afɔ ɔmɔ konya adwene sɛ o owura yɛ kɔ aka ne paa na ɔtumi yɛ miracle paa yɛba ne nkyɛn no ɔmɔ yɛ mee paa na deɛ sɛ kɔm nko a na eku yɛn na afɔ anane nkeka nti sɛ nipa ba wɔn nkyɛn na nipa woyɛ sɔfo woyɛ nipa bi a woyɛ wɔ abrabɔ mu biara no nipa bi a ɔno ɔnam nipa bi a ne wɔkɔ na nipa no ɔno ɔba no hwɛ adwene a ebi akɔ mbɛ so no ɔde di wɔkyie na hwɛ deɛ wɔn nso wankasa ebi a wankasa nso no deɛ ɛwɔ mu a wobɛtumi ayɛ na Yesu no hu sɛ adwene a ɔde baa ne nkyɛn no ɛkɔ mbɛ so no etosini adɔfo nom deɛ meka na mɛtwe adwene nyinaa so a ne sɛ aduane nti ɛnɛ sɛ yɛsɛ Nyankopɔn adwuma nkurɔfoɔ yi ohia ne ahokyerɛ kwadaa na ne adeade na yɛka sɛ munyɛ aduane yɛsɛ ho adwuma a na wɔpa kyerɛ sɛ mo sɛ mo ade adeɛ nyinaa nanteɛ wohwɛ nante ɔmo nante yɛ brɛ ɔmo brɛ nyinaa mu no ɔmo nya ho mfasoɔ biara woka Bible na Paul sɛ aduane a tetefoɔ no diiɛ no ɔmo nya ho mfasoɔ biara ɔmo ne ɔmo hyɛ daka mena mu na ɔmo wuo nyinaa no ɔmo aduane ɔmo di ɔmo table so na ntwinam ɔmo weeyɛ ɛmo ahodoɔ ɔmo diiɛ ɛnkwayɛ ɛɛdɛ abo stud ahodoɔ abomu ahodoɔ ɔmo diiɛ no ne nuane ɔmo diiɛ nyinaa no Paul sɛ ho ama mfasoɔ biara aduane yɛ funu die o yɛ funu nso yɛ aduane dia na Onyankopɔn bɛma ne mienu nyinaa yɛ kwa ɛne sɛ aduane nti yɛ sɛ Nyankopɔn adwuma sɛdeɛ si ha yɛn ho wɔ abrabɔ mu no mmiɛnsa ha yɛn ho wɔ ho mfa ma Nyankopɔn ka kyerɛ Gideon sɛ no owura mu yɛ adwuma ɔsɛ ahoɔden a wode yɛ adwuma de pɛ wano aduane fa saa ahoɔden ya bɛyɛ ma adwuma ɛtumi sɛ adagyeɛ ne mmerɛ bebree ɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ wiyɛyɛ ho abrabɔ a yɛbɔ yɛkɔ a yɛbɛ nyinaa no deɛ yɛbrɛ nya nyinaa na wɔwiyɛyɛ ba ase no nso nkyerɛ sɛ ɛwɔ wiyɛ nti no ma yɛnya ho adwuma sɛ bi a mempɛ deɛ obɛdi empɛ deɛ ɔbɛnom anaa empɛ deɛ ɔde yɛ ɔhonya saa na mo yɛsɛ yɛ mmerɛ nyinaa wɔ ho na afei deɛ eduru mmerɛ yɛbɔ mpa yɛ wabrɛ eduru mmerɛ yɛ akɔm kye na oni ahoɔden bi ɔde bɛyɛ eduru mmerɛ afei ɔso akɔ asɔre a na adwuma mu na ɔteɛ na adwuma fa nipa dwene saa wɔ saa de wei pɛ heavy akɔ wobɛduru Nyankopɔn ahenni mu no ne Nyankopɔn ka kyerɛ wɔ sɛ ɛnyɛ da a wosi ɛna de woba me nkyɛn ɛnyɛ wo degree abɔ ɛna de woba me nkyɛn o na me special food no me wɔ aduane na me ankane sɛ wodie bie no a wɔanie no ɛno ɛna ama wɔntumi ama me nkyɛn na Peter ka kyerɛ ɛmaa ne sɛ ɛmaa yi sɛ moasiesie mo ho a inamaa no ɔkra na ɔwɔ mu no wɔna mo hyehyɛ no me sɛ wɔna daakye bia ne ho yɛ fa a oduru heaven hɔ a ana oduru heaven gate hɔ a yɛbie kwan ama no na yɛhyɛ body na body ne yɛ fɛfɛɛfɛ kama yɛma body na ho ate onipa nim na ɔkra na wɔyɛ mu no nso afɛ deɛ onyana bia ne ni onya yɛhyɛ ne ma no nya fa Onyankopɔn anim a muduru gate hɔ a ɔkra no onya kwa enta ɛna Peter kan sɛ ma mutie fɛfɛɛfɛ mo ho yɛ fɛfɛɛfɛ wɔ wiase abrabɔ mu nanso mo kra na wɔ mu no munsiesie ɔno ma ɔno mo nya nim onyam ɔno mo munya mmerɛma no obitimi kɔhyɛ salu a ɛhɔ deɛ wɔnda ɔbɛnya me fie pa yɛ kanya nya sɛmpa ɔtena ase ane wɔ da hwɛ mmerɛ kɔsɛ ne hɔ ne ho adwuma a yɛyɛ wano nanso ɔbɛnya Nyankopɔn fie a ɛno ano wɔnyɛ sika de akɔyɛ ne tie nya bɔne ɔbɛnya me fie nso koraa nso de ne wɔni sika ɛyɛ nneɛma bi a Peter tuyɛ fo kasa kyerɛ sɛ yɛ kra no momiɛnsiesie yɛ kra no ɛma Onyankopɔn yɛwɔ aduane a ɛsɛyɛ ɛho adwuma wɔ hɔ aduane a ɛsɛyɛ ɛho adwuma no sɛ yɛkɔha yɛn ho bebree onipa tumi fa nneɛma na bi a ɔkɔ wabrɛ akɔdi dwaa akɔntɔn nneɛma wɔnyɛ bɔne ɔpɛ de obɛdie na ne nyinaa kyerɛ sɛ wɔsan so Nyankopɔn sɛ wɔsan bɔ mpa yɛ ka ho ɛnyɛ sɛ bi a mafɛ deɛ ma nante mu a mabrɛ de wɔtɔ wɔ apam no wada woyɛ aduane a ɛsɛ ho adwuma o anka woyɛ aduane a ɛsɛ ho adwuma na wɔsan yɛ deɛ ɛnsɛ nso ho adwuma ɛkwan yɛ fa so yɛ aduane a ɛnsɛ ho adwuma no bi na Nyame bo amakyerɛ mu no yɛnya mmara abɔ mpayɛ yɛnya mmara yɛ akɔm kyene yɛnya mmara ti Nyankopɔn asɛm meditation Nyankopɔn asɛm ho adwendwene yɛbɛnya mmara kwadansedie adeɛ bi a yɛyɛ ade mfa so bɛbrɛ yɛ bi a ma Nyankopɔn ho yɛ si yɛsi pisita no sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔne wɔ ho a ɛno ne yɛbɛkɔ heaven
and na asuafo no ba Yesu nkyɛn no mbusa na sɛ owura didie was here me was special food bu media mumunim sa special food no one no person provided my ye ono nko a na wo madofonom de me twa adwene nyina nso na sɛ Awurade asɛm a ɛbɛyi ombusa na sɛ na ade ba ne yenye ne ya Nyankopɔn adwuma what shall we do that we may work the works of God ade ba ne yenye ne ye ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn adwuma asɛm ɔka ya na sɛ samobagye onipa ba no adie monye samobagye onipa ba no adie so onipa wonye wonni a do bɛka bia na wɔmfa nya adwuma ni wɔtwe na adwene so esu wɔn sɛ ɔmo de betimi abo ɔmo ama bibia twetietia na sɛ ɔmo nya ne mu didie sɛ nipa onu mu didie a asɛm bi ɔbɛka bia na adwene na ɛna Yesu ka samobagye mi adie mobagye mi adie ɛne ade ehia because ɔno na yɛ nkwagye ɔno na yɛ the embodiment of salvation nkwagye fa de ba nyina no ɛne ne wɔ no ɛne sɛ wonyini ne dia a ɛbɛn ho tuma nya nkwagye na afei ombusa na sɛ ɛna nsɛnkyerɛnne bɛ na woyɔ ne afei yɛ hu ne agye wadi kan so ayɛ nsɛnkyerɛnne ɔmo sɛ afei ɔmo mpanya ho pa asɛm mini aba wutie me bɔ mɔde bebree na ɛnya aduane ɛsɛ ho adwuma aduane nti ɛntɔn ho wate ho kyerɛ nti ɛmfa ho ma bɛma bi ma ne nyusu saa aduane nti mini ɛnkɔbɔ korɔ no aduane nti ɛnyɛ kalabule ɛnneɛma ɛsɛ yɛ ɛna nipa edi ɔman sika ɛde ayɛmfa kwan papa bebree nu aso na ne nyinaa ɔwɔ wie wate aduane nti ɛnsɛ Nyankopɔn adwuma sɛ nipa ɛyɛ perishable food ho adwuma de a ɛne wɔ wie yo aduane ɛsɛ yɛ ɛho adwuma banku na wudie no ɛtɔ no abetiye ane de yake kan fufuo no ne ade nyinaa ne mo ne saa na mane nyinaa no ɛwɔ wieye ɛnyɛ sɛ ma yɛni but di nanso wudi nyinaa na yɛfu no yɛ ma wiye a hono sɛ yɛfu no yɛ ma wiye no ɔkira no nso ɛkɔm de no ɔkira na nkasa no ɛkɔm de no edim ɛma ɔkira na tinimu ɔden ɛnyɛ ɔkira na borɔ ma ɔkira na ho nte pita sɛ ma amoma ɔmo ɔkira na ho nte na onya nimu onyam na oduru Nyankopɔn animu ne ho yɛ fɛfɛɛfɛ nemo wa yadidi ya men ya kama nanso ya kra ne de obrɛ mamo nya aduane a ɛsɛ ho adwuma madofonom enche bia na yɛde Nyankopɔn asɛm na ba na wieye na de yɛ ka nie sɛ enkrɔfo nante ɔmo yɛ funu nti ɛna minim bia wo so yɛ funu nti bia waduro bu yɛ funu nti bia waduro na Yesu ka wɔn ani mu nti ɛnɛ nipa ba Yesu nkyɛ nyinaa na wɔso na niji wɔ mo ho sangofo adwene mo de bae no ɔho sa adwene we no ɔmo didi na chi amoa no di ɛna asɔre bebre no emu ayɛ ma adentra yɛ kwakɔgye ya ni ntwene ne anema agoro no yɛ kɔso mu no ɛmayɔ no bagum ayɛ entertainment center afei ɛkɔso no ɔmo nsa ɔmo mfidie ɛsɛ ya ɛne ɔmo nsa ne we yɛ no afa we ne afa botan ne sɛ yɛ kwakɔgye ya ni no but I see a question there to do Nyankopɔn ayɛ ba Nyankopɔn fie nye entertainment center yɛ kɔ Nyankopɔn fie sɛ yɛ kɔ akɔbɔ mpaeɛ ne mo nyɛ sɛ bia yɛ kɔgye mpaeɛ nko a wɔ sɛ ɔbɛfrɛ me fie sɛ mpaebɔ fie ɛni nkurɔfoɔ yɛ kɔ Nyankopɔn fie nyinaa no wɔn kɔbɔ mpaeɛ ɛna sɛ yɛanyere yɛn ho ne yɛtumi sɛ adagyeɛ ɛwɔ nneɛma ɛsɛ nko a ho deɛ a me nua a wotie me asoma na Yesu kan no wɔ sɛ ma mo nya aduane ɛsɛ ho adwuma ɛni yɛwɔ aduane ɛsɛ ho adwuma nipa ɛyɛ anyway nti ya brabo mu no ye kwa ye be nyina de ebedie ne de ebenom de ye di eti betro ho adwuma nko a ne ye na daachi de ne ye fe de ye gyato edu ha ne ya bere obuwa enne obekọ soro no the whole week nyina wa ye busy nti na wo de ne magu a wo besie wo bere the whole week nyina nti na wo so ho me ebe ne nkwagye hu hia no ye nkwagye hu adwuma obi wo ye busy nti adwuma fa na dwene saa nti nyame asem bia ne mu yadwuma na manya Nyankopɔn asɛm so enkema brabɔ ho saa na ebesi atwa adwene so enfode nyina no ho ade nyina enni wadwuma nko a chi na nya Nyankopɔn so adwuma ntoɔ adofonom sɛ na asɛmi akasa kyerɛw na apɛ sɛ odo homa Awurade a fa homa Awurade wat nyame boa ɛbɛhwɛ on perishable food ɛne ho sɛ aduane ɛsɛ no Yesu bɔ yɛ kɔkɔre sɛ ma yɛnya ho adwuma wankasa me yɛnya adwuma o ne mo yɛnante ne yɛbrɛ ne yɛdi akɔneaba na afei ebinom ɛkɔ abosom so ebinom adiifoɔ so ne nyinaa ne sɛ
the obedient the obanum hob and empty and any payanam Nimunya men quanti any young upon pie body and out sana what see abrabomodia and the Menyamia Semenka Sancho na ye biania and say Hoduma na young upon any munyam and Eddie way abrabomo ye bomb pie also near Sase Eura the Nimunya na see can see a ma on say never sem waba the bomb pie ma crabia ne what was me everybody mesro the obasa odene woma wo bia asema to na koma so bia na wade me so twena dwene si wasemi so na onhwa asemi akira kwae e bom paye ma oman Ghana so be shira oman na o masumdue aba oman yi mu e bom paye ede adidifo no omo anyi nyina so wonsa inim se asemi wagu abana wie e woteni mu ya kana se omo aka na betimi afa me de omo nyina sha wonsa e wo Yesu din mu amen amen. Yada Erade as Erade enam Apostle Kwarteng so de Erade asem abrɛn ɛna no pɛyi Apostle Erade nhyira pa de Erade as Erade so eguso ano osiesie no kwasem ni asem we se